Oh, hallelujah. Odofo jamina yende yenyankopon ase no ye na do ye nso wo hoda. Onyamitumfo eda wase ene nso de ache yen. Na ye bompa se nyame nkronkron befa wakwan e wo yanamontu obie mu. Empu anope ya de suye mo. Na fa show din nkronkron ni onyam. Eda wase bebre wo Yesu Kristo demo na abompa ye. Amen. Odofo mema wakwa ba de ba woti ase senjumede yiso. And so you may feel king cancer me Philip of form 89. Niche muna ikusi en chrono. Na ye can Philip or woman na ye kaise na Paul no de fiase. Na ono emom epa ho se no o she gidi fo nkaya omuna motai mu omuna mamane mu. Eno nti ne no opa ka kire ye no yenim se nyame nkronkron enam no so ekasa kire ne. Osi de bia moma moni nje. Enije ne nhyama na moma moni enje. Na obi biara hu se dia modwo na monkai se yene wrade Yesu Kristo enche kura obeba. Odofo enche kura na Yesu eba. Eno na nyame nkronkron twe yadwen na so nti ne name bia so hwe bia name o hawa mane bia yemfa kwa wrade anim na enje mo wrade. Afe o say endwendwene bibia ho emfa ha wo ho ne mom eba ne se bibia to wadwendwen a fakọ onyankopon anim na ka wayi asem nyina fa kire no na obema waso na asomdwe atrawi asenti ase nyina so no eno no de bedum no wama waso ahwe na afe o say yem twi yakoma ene yadwen nyinara embra Kristo mo afe o say menuanom adofo enuanom ma na enuanom mema ade ba ko na mepese meka kire mo mama madwene ensi dia eye no kore so ne ni die wo mo ne eye papa ne emopi anase hote ne eye nika ene ne odo wo mo o si mondwene sa ne nyina ho na sa ne nyina eye edimu na etwa se yeyi nyame aye ewo ho na afei okachen se yenkoso ara na ye nyame soma yeso mu no yempem koso wo mu na bibibia yate efi nyame asem bibibia ra ye hunu ana na o ka che Philip asafo no na o ka che o ma twa ma dwene gina ono ne wafemu nyinara sanso na mgidi se me ne wonso yebetimi yesusu duade ama afoforo se ya brabo eda so pamon krofo fi onyankopon himan ho dia na etwa se ye hwe yie etwa se ya brabo etwe akra ede merade enti so hwe be na wo nemu Paul say ma woni nji na fa kwa rade ni mo mpaibo mu gidi se onyankopon owo ho o se obi biara ba me nchen no o se ogidi se me wo ho na me yomo ba me nchen no no mu gi me dum yomo ketuafo odofo sabebepe na Paul e ka chen wo he emfa ho ne ye name onyame nkronkron e kire ye ne se ono ne ya ho oden nti bibie mu ne ma yankoto sram kwa rade anim na yenhwie bra yehwie gu ne nim na yeji ye ho afi osefo nsem no ne ye ginam so ebo mpa ye eji afoforo nso efi osefo nsem odofo yosem pakani merade esansa no de Yesu Kristo ekono shato ho se ne suafo na obi obedi na chibia nso no dwumedi ase ye dititru ene se ye bebo ono Yesu ne hu dewro bo Yesu din kire obi a onte da ana obi a wate da mpo no onte ase bo Yesu din e kire no na fanya mi asem ma no kosi se obeten kasampa ono so yakopon e frɛ no aba otwa dwuma yimo onyame show nim se obeye mana abroso na se Yesu ama ena yebeshi ochina ewo nine so ochina yebeshim ewo na ye na wotwe ewie ye
nkora nhyɛsɛm no so. Sɛdeɛ aborɔfo bɛka sɛ your weekend Bible inspiration. Onyame nhyira wo na so aba wɔ dan mu nso. Ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen and amen. Sɛ wo subscribe nso a, nea ɛbɛsrɛ ne sɛ wobɛyɛ no saa. Wɔyɛ nso a, Onyame nhyira wo sɛ wɔsan aba ɛbɛtie Onyame asɛm. Onyame yɛ wo kɛseɛ no nam w'abasa so na ɔntwe akrama ne ho. Nyame nhyira wo. Bye bye.